say very soon someone roll ya board OTEC 102.9 so no ya jibre ye ne kenkamu etumi ede ebrewo ehwe yen 7 drops on papa de bedi makotin ebeti ebeko offense north mensi mu avro se mo firi oban sen kenkan su zongu wo drop ani aya wo twi shankia ibi ehwe for de abeto dwasel tin kabu a ekohwe ye chese wato anse do avro husimu ejansem kumakura Enuanom anya awiamunhyan kwanhia a woto ananom wonse do nipa nwotwe no abanye ye nhyehyeye wachire da wokata omachi kura panipa bia wodi akotin ho Air Force Jumedie mu pen commander Patrick Nelson Sobojo odi atudwa ya wo chemu ese obi antumi mfa na dwene na dwenkyere mfa ma monten so nkyere de ntimi nti helicopter no ekobo akopim se black box yebehu na yabekọ bonte so enuanum bia ye ditumi ama womo a womo kon de tia fa magudi a yetu ya enamra kwanso womo a womo ya galamse yi wone won de aboani enu ade kwawiase aposifo mienu enu achi ya che enuanom enan bi emu nkyiremu ahodo ye de ba ade hye kakra na afro bi na ka ho awie ye gebre na ya kenkan ni nyina da tumadi asomwo womo ya brane so metri ne ahurupetwa bi ankwati womo nya bibia da yeye eruntu ye de womo sabam na de ma womo perfect series ehuma no na be kan force nkoda no worum kenkan ye boa GS naka womo atim so se pamfa womo yo ye ni nimte panti nkura no so kenkan na chese wo konkan ye opesikwan kosi cheche free English language no afi o apa world people KG1 kosi be 6 Future of Ghana obe abetwam ni abakoso mavro no efsonfo ni nyina ne akia ya de agumu womo opesikwan kosi 6 eni ayo sanso na RMA Yesu kakra Muhammad kakra ne ayo tiapa montre ti akura no wo opesikwan kosi cheche free no kan ya no konkan afi computer no so KG1 kosi be 6 creative arts ho basic 1 ecosi 6 no science maths ni nyata perfect the one they can for say yeah next one ecosi KG2 no numeracy language and literacy creative arts phonics computing coloring and writing JHS1 kosi free no so English language social studies science RFE computing and career technology and be na wo mo edia ba ebo ankoda no pa na is a year mock exams terminal exams midterm exams schools are run proprietors headmasters monshano so say mukro nyina na perfect adwen edamode ekro no kumase fo ekwa putuja station ho no an ye ban ye sanso eden kranso a danso man first up no a wo memo afa na baby otunto books ubogran satumi akan bi ya free perfect imperim4 0243 299-938 and 0540-755-465. Now, what to me at Okese. Quadro enterprise, I go for Drew no book crossing no Drew. One more woman trends what they can say. Din. Sans you move ribbon, some say, O crossing no Drew no by ye, what you to say, ye, what go a break to Munim, and in Kuhinum, or ne Habanum, wouldn't dear was what if I be a dear Drew mothers and inum, and Unam Yao, Sissim Yao, Nina Sibu. Sans no benefit, Gronsad and Koyan no people. Goku ya dia no tu ase presence atika e na bema wa emre wo mpamu no o konkran na dwoso wadwoso de be hadwen oba no be dwadai promise eba will be post sack heba mrum e honso benya bisanso apidank mrum bisi eba mrum sada sack pharmacy patase blockhouse ho a OTECFM so ja kon counselor ofia udura won satumi akami time FM so oboase techiman free FM dwoso so abaya sabia no ni mo pe no a ko ho a ho na sakabi Fredmans heba so sabetumi akami dani heba top amazing heba ta formatted disabrosa no mu umemu afana heba shop to awro wa mu bia uvra mu aso kurasi nu aduru ne ma bia to ana be frɛ eye ufabrako 0244470067 0244470067 anom ne no eye vitamin kabusua ebre kakra ne obehu na FDA for mani abresi monten so kyekyen korofo bi sɛ wode anom ne bi abadwaman so a ensese nipa nom enti na ye kan for vitamin no de ama no enkonoma nom ne bi nkofa ha mfa mre ni padua no we mfinhie aduonu ne akire onomba omanyimu o masoma yente won ho asemboni bia wonom de ano ne ahodo na abadwaman so tidie wo pe bia won sabeka soya milk drink or daba vitamin milk chocolate ni sanso na vitamin milk banana strawberry ni nyina so ano ne a enuanunu ahodo ahye mu ma calcium omega 3 6 and 9 ni nyina bo ampani bo ankwada emofra no kra de mo we de ye fa bie o madwinum de wosua bia konkan na we no cafe nsem bia ni mu obi anum bi enti wo store mu honomo o pa no no bi na de agufie honomo o pe bibi na de asoma hoho a e vitamin na awie ye kan for de ama ye wi na ekosua de ewo SHS online abusua we ye ntoso su kwa ye kɔ na yakɔ na be for kwan so
na enya ntoso school no nko yesan so ye extra classes e wo ho ento abofra no ebre ya wa makwan ya wotifie no ugya no obefa kumase abonebo se o chini koba no hwe ne nase a ase obi asebi ne safo ayira ma wa chini monten so be semfinhia do ni akire se dakoro pechini e na ne nase finsa no enti SHS online beboa wo na wa perfume bia ma wakwada no ne fie wa kire na de amani o manyina akonkan na wona wo kontoso school ni de wono mo mfinhia mienu wo ho mfinhia miense mfinhia nan courses ahodo ya wo beye wo bewie no na wuti abobel ye ma obotin kratan so akire sampa waje ntete won to aso school mo asia pon bia wo de bewuram no ye je wutum preko pe kwan soro nkoso o ye owofo o ye abofra nya abotre na twere number yi to ho na bere semu ne mpanyimfo nto kese na eja admission na ye nkire wade 0599 022998 ana shsonline.edu.gh na onso okopo admission wo hono mo ne nkire wade ma neoma nyina enkonkan so wonom na so asena wie ye gebra no fafa bebomu ante ba bia wo bia no ahurudi edimu akotini bi nanom. Imagine bringing your side project to life just by thinking about it. Meet Base 44, a complete AI creation platform. Ne kwabna boatena wie bene menua abrewaba kofi chumesi afen samnu nchemu ni Asem Beba Dabi Elson for Asem na ba ne ne bo apakoyo Asem na de no ho aba na semufo ahuru se esefata se pema adasate bi erunti bremu no eye na kenka bre na yefra se wo fen so not mensi mu sisi wa Asante mu Krobea ko ya yefra so kenkensu elson kenkensu so nku abrafo se mu ofiri ho ba ndra ne nwumre pemua kopem se no pay ade achen chese amanfo wormo out imprinting kwapa ebusonfo ne se ya kia ka ibia ye kwakwanso bi ne ndra nwumre no be no nkono honom ene hu se ka no apake e won chen ba bi kinkan so ngo hono am yakwa odoba ni bi o chese I disagree with the accusations about the assemblyman. Let them so odoba ni no said that ye na droba na de baby wapake kura no wapake kwam na chese akwa bibi ho chese won tia po ne hunama yin hojo ni ade ebusonfo nti abrante ba kon Dominic na odi nchemu boy no chese wo yade ye wo mo ye se ye bo nti wo mdi kopio mo kinkan so hospital abaya sabia hono an ye hwesa dokotafo mo hini o ye hwemu adokotafo ye dom betumi bia na chese wo droba ni aya wo twika anase kia ya ekokwan so bi ebusonfo sabire kura ne ehu ebusonfo nti ka no ma no hu hia tie na sha no so mame awie na Dominic nso ano December ba eye GX dash 7604-13 GX dash 7604-13 wodroba ni a sabire a ye no akọ eye mochire akokura no se ye hwehwe busuafo ne noma edono ka noma na phone so ye hunu ba bia ne phone kura wo ye hunu bia ID card bia ka no ho chesa bro so mo ba na wodansini ye Dominic wodinchemu boy Mamma wati fone wa hwefo nyina che emra ena anopedwumadi eno kresene oteno no sana ye nyina nso ye teno ye nya information enra anajo around the 8 to 9 mu hono se ka bi akwa pake ewo nkinkansu zongo ye no wo offenso north eye Asante region ya na ka me registration number ni GX 7604-13 Enchemu ayenya ayene se odun kinken so ho no e na omunya ne ntie se driver ne se ne ho emfa no ndebra ne ho mfa no na e wo se opake car no na odi omode no kodu hospital mu ho no eye kinken so government hospital ho na e na oye nyankopon dia watra na nan mo nse do a car no ba bia opake ye no na enye ba bia eye se ebia car e pake akoye kwa ho pe ya police force e wo hono anofa mi no mu di enkuta huti o ma ti mu se no kwese case bisa aba wo mu hono mu ya ba twika no e de akọ police station hono na nipa no so ti mu a wakọ akodi akoma dan a wo ya dwuma bi wo hono unless we wi afi hono ma ba beto car no e de afi ho de akọ police station hono sisi me no ka say de car no de da so si ho a me no ka say na abusuafo a o mo de hye no ye hu no enna car no so a yenim nimra yenim ba bi a car no so fi asese e ho be hia se nzenchofo so ye de ano betumi bi na ya hwehwe agusua ni bi a obeka se ne bi hye amase ne in fact ye nya mo ba fun bi a ebetumi ne no ne nkrofo edinsa oso bi a
yeah who meet ni bia na obi anka no that information na sisi anugu so eye nhwehwemu penny pakra we di animo de no call hospital ho se ono ankasa na de no ho call ye anase obi fufuro na de no call ye no ne ade a yeguso aye na afonso ni na tu hwanamo for Dominic the amaneboy free and king kenso wo offenso not mensimu wo bra drobani ya wo twiki aka yibi ene oba Facebook no so aka no wadabro ma moba so mobehuru sesen no esiso erunti wadawo ma bia na wunnim ehyen no a bia na owura wo na wo ho anaso no akora na ene dia na nimabusuani bi ni ade a wadabro ma na wadi akiri aka offenso no of king kenso na ne mpanifo akwa akohia na wa mu eda ho twen yakoyenim na eno ne na wotwe so na agwaho sembriche kese bo amagana ma o man ni nyina to abese no we ye mpanimfo nwotwe bi a amagana ho do na wakodi dwumaso bi wo boase afofie wanto ata ne wadware abamo wiamhyem a otim konya nkwanhia ma saa nipa nwotwe nyina eto anananom wo nse do no eno nam so aban yi Ghana mampani John Dramani Mahama dinkan de nafuam yensa to ho se Ghana nyina enfrankai sa de hye na no aka hu bi se bre kasa de wono mo akere eda wo ye wo mo aye kase kanipa nwotwe nyina bom na ye gyamo mo de twato okra no na wo kere se osana abosu ya ewom ya ne de toso edunum ya eda echina ye di anim ya na se adwumadi no eba so wo Blaster Square na ansa na no enanwumre ya osana abosu metoso dunan yi wonom ebedi ahyiamu eno ewo Independence Square honomo na afei enipa nwotwe a wonom afiri mu wo mumfoni na hodo ya hyehye ebra wote ase enioma hodo bi a wo yeye omo baye ni nyina na wo da kai saafo no ansa na ade che wo kyena womo ahyiam ewo Blaster Square honomo ahwa ma enioma nyina katon machi ama bibia todin na kasamafo ma banya bedi akiri eye Shamima Muslim ono anade nsemi tudwa ya sunsa friend media for nyina e mumbra Blaster Square na yenye press conference Minister Felix Wachofosu ebede all the plans and arrangements from security to arrival routes na mo be use to parking to the sitting arrangements under the canopy and the order of service generally in 8:30 Blaster Square the details ni na ebeto ebe mamu ni na Muhammad Ghana for open invitation where dignitary now bar just look out for or your part of the canopy available government ministers invited guests judiciary general public Independence Square no so see popular stance no so nyina ewo for Ghana for nyina mo pese omombra no mombe ombeza gallant, departed heroes no quite etina and see everything is set. Mempamocho, yes, Moara, etina da kesi, yajina adia heading MI. The best to say, yajina disciplined to reflect, the occasion. And Timoba na oshes no. Emma mo direction na patrol munti asie emma family areas need the patrol mo bi ankotena ho so as ya dedicated canopies need ama families na mind you 8 good families me pamocho mo what do you call it priority those are their sitting areas my ankotena ho now continue baby so now you better choose and patron your honor the amount patron monty at the my monty at the have a very orderly very sober program and say I'm part the work and sometimes difficult but ushers no security no patron okwa baby ya designated for you no what the continue ho it's very more oban tem so obenya baby pa atina Overlay now kunyano so asa na obomodia popular stance ne de ensa ana so betimate na so na wetina na adeni yaye manaye se ne busuano so omo akoma atomu yem kakra Shamima Muslim ono ye kasamafo abedi akirima eni DC aban yi Eljonfo wobra nipa nkotwe wo mu awio ene
na wɔtwetwa mu ɛna ɛsiiɛ tiɛ no ana ne wo na wɔtwe so pɛpɛpɛ na mpanimfoɔ ya wo mo aben ewu wimhyɛn ne ho nkitahodie dodoɔ pa wo mo nyinaa de ɔma no di sɛm de abatitu ne wo mo a edi akotempe wo Ghana Air Force mu na panipa ba kon wing commander Patrick Nelson Sobojo wo nso de adwenkyira ba ni nyinaa no fanhwemwe ya mpanifo wo mkwa akoyo no ne Ghana fo to kesa aka kire wo no se Ghana fo ya no edemu ya dabia no ye de adwenkyira de ba ye kan se ye ndwaru preda so ni maru pre ho asem na wo kire se we no black box nko a ne betumi a kire se ayi ekofwi wo helicopter yi say ni si ye sanse helicopter no kura no ansa na betwo na se sha se tutututu a na se black box no fira se ye adwuma se kasa ye bekoso biribi e bekoso ade bi e beto fom ewo helicopter mu bia no black box betumi record bibia kopim se ebebo fom ana se bi kura ebesi fom na wo chium se Ghana fo yempagi etim fanhwe amforces fo ye ne ya hye wo msom kwa ye nhwemu famra na hwe no bia ntra ni kwankwa nu abiase antra na bobo abia no anse pesepe na dwen saa se no opa no bia o we kura de we ne si ye ena ne weda ena obi kura timi kase bi kura no a ene na akwa no no otwi no hwesense bebre na manfo ka fa wo mo ho nti wo chese no ne ade a edan so ye betumi amiaje adie se etise anase etise na wo chese bebre bia besen kura obo ase ene bi kwa kobo ho saa de beto dwane se no mo de nafu anum ne kwa hwemu fa black box ho me yehunu susanso de nam so property a ho fa nkwanhye tumi etipa enti bo serese Ghana fo be me ya no ada kopim sa soja fo de susanso beba mountain so Ghana Armed Forces is playing out. I say, well, they are no betting. They will have to know the facts why the plane came down. Now, black box pay and a bit to me what happened on the aircraft. When you started playing black box near to my be a very record. Carlos to 2 years to be an India buyer, etc. The black box never betting. It doesn't matter, say you should hold on, okay, and cancer. The investigation on, but the black box is needed to certify what really happened. Into black box in the penny betting, I say, when a buyer playing the top. The young club was. Kenya Debia, American Airlines, helicopter crash to America. It take me and plus and sign information ever. The map man for matches, I won't talk now. I'm going to family. It's a factory normal abuse. I will decode information woman near their brain, near the background part, and near the buyer near their map press. And confidential is you call Air Force Resource Defense to look at it as on may be or one or my. It's just patient. We should be patient till the results come back. There's nothing like protocols. Once you board the aircraft and the pilot takes off, he's taking off. Only we are all human beings. And a pilot because because to 2 April the all speculations and forecast. They are aspects of flying. And they are saying that the black box should be decoded. It has to go to the factory for them to encode it. Patience. No, I'll be able to say this in the buy. I only play no. I where they will be a black box record. For Penny Wadi Juma, the Ghana Air Force Pen, Wing Commander Patrick Nelson Sobojo, Nadjinche, if I look up to I've caught Tetoyeno. Ya twansem no so ewo bonte so na eno wa manse south mansini no emu wa santemantam ya mu aban we apa abadwako bi de tumi bi ahye wonsa se won sori ntia fam agudi ayetuo ewo manyimu a enamra kwanso ayato won special anti-galamsey task force na enwa da na ode wona probo santemantam yemu ne namu anokopi mu bonte so na bonte so ho no ana okoduru ba bi a excavator bi si ho no ma enenani abre galamsey ayeka ho asemi wo mu tu a enya asem keto akora ena ka ho bi ma mpanimfo ya adwene se ene omo befa se excavator no no de fribria ya edi se adwuma no eno ka ho bi wona wotu galamsey ne kire se won pene kwan bi aso emma wona wotu sa na mo no emfa excavator ne nko enya asem keto akora se anka ntete wakọ afuo mu na de ono ne bohye wakọ gina over eto enkrade afre no wo mu ye bie emeretia bi ntem enipadom ebe hyen bia ye honom no ya wo mu nyina ya galamsey fo ni bi nya asem keto na posifo de buani ema koduru ba bia na chese ano akoye nyenyenyan eno na ka hu bia posifo ni nipa mienu ASP Bawa Ado Jalil enafe Sergeant Agblepe Mawona wo mo prepare ya wo mo nan ba kokura de nanu nyina papa ni tiri hu nyina
na eno na mpanyimfo ama ne bomu kyerɛ sɛ ekoduru baabi a galamseyfo bi kura yi tuo na wɔn mo toto anya asɛm ketewa block akwan a mpanyimfo bɛfa so de free site hɔ no mu nyinaa na ne nyinaa mu no ɔyere wɔn ho a timi kyerɛ saa nkurɔfo yi mu enipa 9 na enipa 9 nyina hwehwɛmu abɛda na di sɛ assembly member baako ya ɔno wɔn potem hɔ abɛn na musini no wɔno nso galamsey sɛ wodi mu tintiman pa ebra wɔn soliti a anti galamsey tax force yi nyina na ɔka ho bi Patrick Asare ono ya che no ya woka sa nipa nan yi ho afei akwasi amponsa ono nso ya kyere no osai Vasco ya che ne bi na Alexander Owusu wono nso eka ho bi ema ne ye enipa nan eno achi sa excavator kro ye no ho kofa ntokwa ne ba ye no wo motimi amaso de bepiem e wo manso adubia aposifo etina ya eno eni asemu esi ye eno ada anti galamseyfo ene womo mutu famagudi a enamra kwanso gather them and sell galamsey no womo de bo ani a de firimu aba eno no na shedem so open heavens conference 2025 jumete do ba eguso ya kura yefra se kura tata wo makion Pentecost asafo ye wo asokwa nyame ya tomo nyina ne yakwa kokwan bomu panifo ya ton safre de bebre Pastor John Yakon achirim resident minister host Pastor I don't know elder set ya pesa leader El Petro prayer center wo ono so baby Apostle Peter Kofi Jamake area head asokwa sanso na Pastor Jonathan Ebo Kwei campus pastor Ken US wamunyina na bound to 4 the kudam ne aton safre mo Stanley ofuso hene Juliet entry amoa Abigail amwako Adonai Kwani due praise wamunyina etechira ene enwom to ebe so de awurade de kronkron ye aton ye da ebusanfo na nyame yatom a enyina ne ekro ekwa kosi ye August boso me de toso dunson ti hyerenso ha sa nhye ya ye no nwumre no anasa no pa 6 a.m. to 8 a.m. na nwumre no so 6 p.m. to 8 p.m. sa na ebe no sa pepepe hyerenso na eda ye fiada ye be no nyame yatom a all 9 service bekoso na ebe climax ne kwasiata tini nyina no wo ene me ne ekohwa ma ene onyam hye aba ebusanfo yemfa kasebo no nsi hana na ye de eso ye na mpanifo mboabo no ase ofantwi ye bo esakola bo wone na pia na fina pamfo mu nyina aka ho bi sanso na Emmanuel de ko Facebook a osumpre yen edi egu so asomfo no tuntumba kokoko bako asonaba ohene kwabena boatena wi ebe ne menua abrewa Kofi Chumesi Mama Chilling wa asafo wo tie den koso mo Mama Chilling okay mama nya birthday na ye den ko Mama Chilling da wase we a special one special happy birthday call ama Bevelyn Esiduwa efinana boache more grace also wasiro otumfo nyankopon hira na hombambo ne kwa husane se enkan Bevelyn happy birthday to you akra ya odin kaye ne to so ebru ya dem ase apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, malaria dronana. Anne, say an amsa, who be the same wife, you know, you're tested positive. I am no, says he a cool malaria morning, you know, I'm negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no, not plus smokes, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, at paye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, 1 nominal, 2 malaria, and asakura. And yes, I diaco doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grenady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo, and Quadawan in Fidu Yunka. Our pharmacist and her bar shop. FDA, I did Jodian Cratway. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oma me koto obi mama mano. Owe jajai. Abua wa mo se what to make in kai kama. Wa kabrofo. Wow. Na nkontabu okra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwoma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing, OWAP. Ni nyina. E free basic 1, ekosi basic 6.
6 English every basic 1 ekwesi junior high school na ba ne combine so a owoni nyina bi English nom ane maths nom me say books bia ni ho a perfect series any bi na GS ane naka enso am approval enti obata bia nkoto bi mane ba na se we de school bi kura betumi akotu akoton ama ni students o na eno kura de wote boa no so say hwi wo mo sa set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass school so a ehia wo mo a etufo nko aputuoja station ho a enkran danso man first stop any omamu ba bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso mi pini. Menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abba no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plus mox and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu nka ho our pharmacist na heba so etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer mapobodra mapa FDG edweden krato ya Odofo mami mi se wasem o da ben na opa brese ukohwe onipadua mu se de onipadua na kwa na ho odin sitie obrabo osa cholesterol anasa de dudu ewo mu o blood group o genotype so ye AA AS ana SC Sabre may comfort by Grace Medical Center di amount say enhwemu bia bramien chen ma yen hwemao ka cry de kwa de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de da yie na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi aso ano by Grace Medical Center ewo Kumasi Bremai DVL ne nchen pe Osekwadwo area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Asante. Asem Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika na o, Okokodoro. Asem Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, aye ni na sienkam. Ise nyuma obia ni nyuma no doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na ode, ohweso, edidigi. Otec nyame ma won nyuma no, enkoso. Openi a wopi adwuma no, enkoso. Nyinkyere, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa mo won ahoɔden ahoɔden ye omo dia eni se ame no kasa no bai enkwa na wo dia ma me wo dia asɛm ye wo so wo dia sene ya metumi ate atɔ obrani ho hwibio pata ya sɛde na ade akyɛ na ade asɔ me bebi nso wo mo so na ni asɛm wo adini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpa aba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne kyense we can say ayi ni na asem kam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotire odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se nyesa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa abre do hwiri kopum bra
What will be a beco? What in Baba Betnasi? Ah, said the Baya on Beshishi, not Bibia to you. Already one more thing to me, and so Mania could do, and Fanya Copun Bra, while the few in Amen. Amen. Na oma ya unya wo no ne wo mo da no ya hefa na unya wo mo bebre na ya shawo lai bebre na ya he ashawo bebre na ya he ashawo lai be na akoso oh say like me say me to na say am pese me hu ba bi a wo kwa ashawo lai no asafo ya asafo we also BB side one ho ashawo wo ho enti wo kwa be na ofa so hu se we mo ya ashawo fo oh mu jeja mo na be flow Great ideas can come from anywhere. With Wix, you decide where they go. Put your ideas into play with AI and watch them shape every aspect of your website. Explore as many layouts and designs as you want. Then zoom in and dictate the mood and vibe. And when it all comes together, launch your idea into the world where it belongs. It's your business. Almost what to do. First, and there you say. First, we get 26 grand. Ultimate maybe 30 cities, but 60 and you know, no say, children, say 50 cities be at least 50 cities, maybe this will be our local one. Be dear local. One say, or maybe like, or no, make us have or no, ni levels in shell and this will be a and our no who say be our no be our share or a fine be at the form of generous to be a normal one sitting guest in Ibino. This year was show local. Ena, dear he name you local. No. Then you look at uniform now. 102.9 FM. Uniska, unti take. Or to me say yes. O kwanya de over chance kwa. I know short dress mu kwa na. Otimika say unya type. It's omo munye local ne de. Omo nu gina so. Omo de. Omo yim. Omo no so just say. Ni first me the local one na me ko but. Omo utimi say from we there. Car escafola la ni bi ni de me want intimate am nko na o ko ho a eya enka unya omo nye local ni bi anka ope o me na me ko na ni de be bo mi ase me kwa sele me hu be to me ko na me pe me no oba be da me hu be to me enu ko ani ade na e mani je o ni oba da ade na unya free me no oba da dia ase like me hu se me hu to me ase me hu se adwendwen no esote ana manga sentam bia dwene dawson enso kan nti so ni oba dade a na me ase mo atomi me na sa da wie na me sa tra se jimisen na ma de makwa na enso ya chance me sa akọ enti wo de da bia me say da e de bia this minister me so ma ye na de ma odi na busuya oboso ho akire mo kama man ho ba se from eni otrimo den ne mitrimu na den mitrimu nya den me wa memia ohun se me kwa odi se me nipa bonini but o ben me a na ba hu se me suba sitie 1 me mpasisie 2 me mpenkwase asem 3 me mpa obi yere 4 wade da ha me famisa ngoka me mpa obi bia de mom o mo wani OTEC 102.9 FM me so mo hu se e wiase tonkan da kona e jimako enti amanfo a e ma wo no mo ano tra amanfo no tumi pa adi e de ye won yes enti se si a wo so nua ba ne we oguo ogu he mikrom adenti no oguo na me mama na dem vemienza aha we da dem 3 years also na 6 years what times in the 2 wo da dem mfie miensa so na 6 se si a no ono de na aye no se ogudem ontimi nante ogudem ontimi nante na wa wo nua ba nso no aye ne se aye ma na me ro ye mesale ye baba mama se emfa boni ntua boni ka papa kai Psalm 109 verse 1 to 13 o se de David bompa ye tia na tamfo David kan se na tamfo kura owu a ne yire kura ba wale ne yire ye obeja no mani nya kuru kura anwale ne manya se sabo ane ko bofo u framani meme na dem na didi masa papa nyu abode nya hwe mesira wo yenko yedim nti wa ye ne dai ogudem nti obeda sorry 6 years obe sorry enfie nsiachi one ne ka sesi a one ne ka papa ne fine pa o ta me ho pa no o ye mi o
Some my catch is on my dad, so I'm not the damn 6 years. What catch? No, Miss Rono. I just say, a man for Kabia. Oma Futi, some say. Say, ye be pese, ye be freweria, onene wohui, wa, and now babano, e wufia ha, obepe. Untu, tunan untu, mate. Say also be to ama watch, mate. Okay. Okay, mate. Any das. Okay, awiai oduman kuma nyame ayeye enka wudin. Na wiai oduman kuma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yede ma udin kronkron no. Arafo ne ade hye awiai yema yenho ha. Na wiai yema yenho akwaba na yema yenho ye hyiehia. Aha eye OTEC 102.9 FM sunie ena wie yasehia bio na yede asem beba da bidwumadie no ene yede ba abesom dwumadie na se yehia ewa afidie so se a asem krope ne yeka yese yede suade ebrekro na mu ne yede kire ye ho so ade no nti na wie ya ye kire no kre moma yense ye ho se ye ba besuade ebrekro na mu de ba ba kire ye ho so ade ewa afidikesie iso na wie adwumadi a ye die ya na wasa kai na wahye ne nso se uyi adesua ne adekire ne to nkyene a enuoma hodo a ekoso ewo na wiase mu no edoso ade ba ko esefata se nipa dasani wo hye ne nso na woyo ene se obehwe wankasa wo huso yie ene eye yawada ene ye bosome ngotwi de toso dunai emfimpinu ne aduonu mumu ene ewi na wie yehia ka hye ne nsuo se wo ba ye Facebook ne so ana YouTube ne so a ye stream show no live wadaroma eya join se wo ba fidie ne so a wo join no na wo hye fa wadwen kire bia tum
fam wo manfo nya bintie fam wo manfo enya binso enhwe ebrekro na mu na awiai wadwenkyere no wodi tumu no na wo hye ma wunuanom nya bintie nya binhwe wo won so timeline eno beboa ama nepa enso atumi akoso kama ewo afidikasie yi so edi amawo ena awiai sabre ya ye kasei oba Facebook na YouTube de so a eya hwehwe OTEC 102.9 FM hwehwe OTEC 102.9 FM na hwehwe na so huna wadama eya hye shema wunuanom nya de suane ade kire dwuma de no bintie shema wonom enya binso nhwe ebrekro na mu no wo share na wo comment no eya follow yem page no na like page no eno beboa de biara dai be hia wo afidie so se ne bebo nkaye ubenya kwanya na watumi awura mu bi na ye nyina ye suade ya kire ye ho nso ade ene ye nuanom a mo wa France buchiman mu na mo monitor show no live ewo Kings Radio eni ni TV so do ene wi nyankopon hira onye mo kese na ontutumu anamo enso emfansie ene wi ye wo ye nuanom e wo Spain e wo Be Love Radio ne so ene wonom so monitor ye show no live oko United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmac Radio wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Amansan FM ye wo Breni Radio ene ye wo Sahara Radio ene UK fo nyina so monitor ye show no live nyankopon hira won onye won kese na ontutu wanamo enso mfansie Denmark fo monitor ye e wo Dachi Hima Radio ne so ye wo Rakus FM e wo Belgium ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio United States of America bruchimani mu odomo abade mu abiem dwumadie ni twago medin de Krobea nana yawo Asante enawiai oji amanie enawiai apesemakana nenie enedei Krobea jata meni wahia ewo afidie iso awade ya chia bia kwa ba ya eja akra umpom te sai nyankopon adome ho ya pa na nso so adom no a de nyankopon ase ya da so te ase ne kasa mani party idea sa wadi afe ene no kre atinye bie ni ho atinye bie ni ensem no bi ha adwen sese yai enra meka sa asem wewu afidie so sese wanhwe yi a obi de ne wanga na sidi ode beje won kwa afri wonsam yes okay na meka sa asem we papa bi frem osan na Krobea wasem a waka die me se ai adenti na wo kasa na am na sese nipa ni tumi de wanga na sidi de kura to kusia de na kusia ntumi nyo ekura nkwa ntie tumi ye enioma bebre ntie hwo husu ye ahweye ne bema eja kwa mi wo ho de na mi wo ho good enenso ye ya wada bosumi nwotwi yesi mu no nkakra kina pepepe ni apem ebe pem wo kina na abukof kof buo ne nso ya ne mu nsem ne dɔɔso se obukof na wanhwe ya nsem ewum ne dɔɔso isuo so ne se gugu no obukof a sa wo hwɛ sa bosumi we ya enioma asisi wom ne dɔɔso enti die asisi wom ne kura kyerɛ nipa sɛ ya ahwɛ ho ye odi amomia mu nkompon hwɛ yechi na yenhwɛ only the month of August. In fact 2025 we ya ankasa no enioma 2025 de nam no enye 2025 we no ahweye ene beema ye wo afibia ne botaye se fatase nipa de nante ba sa 2025 we die no ya ahweye ene beema ye free 2023 eba 2024 me catch the tie for say na me team eye boot for boot who dis year mewe ba 2025 ahweye ene bema ahweye no nyina homma sebe wa wo kwofo ka wa wo kwofo alupre ana wa wo te ba sekre nkwa so emrantie bi atwa anwom e di ama 2025 say wo fro ka buei wo fro alupre buei di o fro bia buei nemom buei no enye bokroso enetie buei no enante aba enipa dasani yasetrem aspect of your life
baby a yenem bia no saa buei no enantebam saa August we any 2025 we wan hwe ya wo nipa dasani buei ebi be chew enti wo tu hofo no tu nua before tu ofase before tu oyire before abusua connecting to you no to obi afo na tu woni a ebel hwe ka bi wo hodo mo a ho obeka zo na say krachi OTMC aho your friends ai kra ura odin de say hwemanim na bodin kwakwado a wati hoi ebia ye kan obeka se eto na ento enso eto kwakwado a ato kire se ya ba betre ha yeti hai samanfo benya ya hwe TV ne so a kwakwado na de yeko enti kwakwado aba be ka kire ho nana asama tumi o obetumi ahwe kwakwado so onkosa de ato no ekwan bi so wa ben enti manka se enti Krobea Asante kotoko wo bebi aya wobu wo se wo kokoto aboa ne se ote unua so a enka nkire ne se sorry ne so kasa sorry yen so se wan hweye no odi firi ne so a de beye bia no wo de ba wo so ena wie onua ahweye ne be ma 2025 eno ne yede nam sa ahweye kro ya ye ka ho asemi ya anuanom se wokọ mmoa ye frɛ wonom mmebe in the singular form ye kano abebe in the plural form untumi ene be ehia ewotwi kasem enti se plus be ehia ebeye matwe chida tina me kan say enti okọ mmebe kro ni mu a asem wasi o entokwa kese ena asi ewo mmebe krom na asem wasi yi ade bechi ade besen we ya wo manituo so we ya fa ne tai we ya fa ne sekan emebe da sem na me kan yo anuanom a sebe oman Ghana yimu mo se mo mpa asumdwie ema mo ankasa mabusua kuo no mo adama muntie o abebe ni nua abebe o ye nyina ye wo mantem krumu o eye sirem ene ye wo sabe adentina mia mi nua sirem ni menene ntem ebe dane ncheka so na da bia weyi mpasum dwe ma we enti ubehwe no sekan nie etuo nie tai nie enti se sekan ye ntwa nipa etuo be bonipa muntie sa asem we na monhye den so se ye meba asem a mekan enya ntoka ketwa na asi wo mebe ntem muntie o emebe ko kire se ye wo mebe no akesepa wom mo atena kurase da na munimu mebe no mo be di sa asem ya mekan wadanse sa wo mo no wo mo ye gree pa ye ni atena kurase da no ene ye wo no mo a wo no nsususa sa wo hwe sa mebe ne ho a omo no ntese akese na wo no ye gree pa no se ye hu wo no mo a waku a bebe no sa difference ya mekan obi a sentenko di obehua obi a sentenko enti sa sect no obi ade no eno omde abo ani enti se we na befa tua wafa we na befa sekan a wafa enti uko mmebe kromu a nyasam gitwo o ene tinten sekan twitwa kekraw na mebe moje sone eno ana ekoso o eno ana ekoso afa mu me ade na ma chichide na mu eno akwa akoduru mmoa yi krom oduru ho no asomdwe ni ho nanso se ne munim sa abo achechede tie no muntie o asem a mekan abo achechede owo ni konkura ya ohyem enti setuo na beto a eboma asede abo osoma tai so no obete pe enwura no unya achechede nko no se sekan kura na obete pe sa achechede na ntwiri tie mpie na wanya ne honam na waka ne nan ne nan ene ne tinyina de kohyemu edi so obenya achechede ku no wakwa goduru emmebe krom ho na goduru ho no hwe
emwe emwa of your own kind abebe se wo ye typical green wo ye pure green na wo bi de enye pure green sa wo moja smell different na wo bi moja en smell te se wo de no a enti monya anuanom ena mo matwetio matwe ase kan na mo di kum ho sa meka dako enya mmoa no be se du ana duonu bi na ewu ebi aduonu wa ha eni akire dako po ena ewu afi mo me hwe achichiri ekodu ho no ena okọ mmoa no obi ahene ho ena o se hemfo momra na momienim komo o de ye kan kura no momfa mani ntofom emmoa se ye ka atuo ene asekane a mudidi mudwuma na why na de bra mo on si adende na bua ya ni o okọ abebe emebe nketo an nche no hwe yen yesekan ya yedidi akonsanka ya nhia de na nka yawu muntie de America ni yo ye nuanum sremfo muntie de America ni ye sanka ya nhia bua de na na chechede enka yawu hwe emebe green we mu beto hye yen so enene na hye da bo eka ekoji asekan a ano nam no mo sheda ba no ene ye langalanga wom kotokuro wom de ye de bunua kakraka ye funu nyim ni nyina bi wom entisi ye se ano sa ni ye de nam meba kase ani mu a eno ane teta oso okay medamase munyina ho ntweme ene okọ mmebe akase ne nso ho ene ose muai modama entokwa mu kuei anyanyam bia munso atua na mudididba why na bua mo se nana sankanye nena enka ye huna mane hwe samwa wei wonu monse kan wo mu de tisi ye mu ade ye pa anya asam ketwa wo ene se yenso enene bre ye ntuo no na wode tua boba no ka ho saa ene tintai enti wo mu twa no na yenso ye kum womu twa no na yensu ye kum omu betwa bia kumbi yensu ye bewie ni atotuo no ni ye de kumbi enti achichidie hunu se emmoa eye abusua kro enipa eye Ghana fo enipa efri mantem ba kumu adene nipa kropebi ena akwa sankrofo yintem aboa ba kupebi ena akwa samwei abusua kro no wonom ntem ema wei sekan na oma wei so atuo enti wo frɛ abusua no mpanyimfo no se mpanyimfo muntie ko amu kuin ko amu kum ho no mukum ho me ba beye nam edema adeni nso ene na abusua muntie o ko amu kum hui kafi wa yede tum sui ensemu a eni a ye kafa mu hui eyobi ye die ntia eya adeni na mo hwe semukum hu nyina sa sei na mu wia emwa na ya wonum wuo no omo wei se wei be fire de ekọ wei se wei be fire de ekọ osi okay wei hinnie nana obefa wei mu de ekọ osi Dabi wonso obefa wei mu de ekọ osi Dabi osi enie emebe a ewuo no ehe no ono mokọ eho ene ono mo kai wo hunu se woni ewuo no adenne ene na busua ebe sesa ye chibi ye nuabi ye hubi wokwa adenne abusua mu a party akese a wonom de mmebe abusua no ebono enya asem ketwa oni adasade dwene wo ho mum ye nhyase emfiri wa abusua emfiri wa wadiem emfiri wa ukrom fawuram asem amakan emfiri mpotam a wote wuram wa abusua wuram afei wo mantam a wote fawuram na hwe adende a wabefra wo mu wono abeba be ye the third person okosei wei no okosei wei nso na wei ni wei ntokwam eno no onya na aduane ana wonya ne fa ahodie
wura adwuma mu ye wo nene crow. Monday.com's AI blocks are a total game changer. Excuse me if I find that hard to believe. You know that llamas are biologically incapable of lying, right? Does that come with knowledge? Monday.com's AI blocks are designed to specifically help you at your work. Plus, you don't need to learn anything new. So what? I just use it? No prompts or anything? Let me show you how powerful it is. Sending bulk emails used to take hours. Now, AI summarizes, translates, personalizes, and sends them out in seconds. I can definitely use that. Now you're getting Saswodie na yakoya ye ntokabi ye oh eni omo kodia emonye envelope ne dia maw waji o abusua ni abusua ntam na wakohyem we insight we na we insight we onua anuanom nene ebi frɛ no adenne they are everywhere na se wan hweye na wa wugya wo ho sɛ nea de ne tumi wura mu kɔ mmɛbɛ abusua mu no so tumi ba be wura wo die mu a wo benya haw akyekyedeɛ okobie mmɛbɛ abusua no ani ɛwɔ saa kwan no so no sesei abɛbɛ kɛseɛ abɛbɛ ketewa wo hunu ne nua a ɔnom to abasakom kɔhwɛ nketewa na ɛware akɛseɛ no ɔnom wo ɛhɔ ne hɔ akɛseɛ ne nso bi ware nketoa no ɔnom wo ɛhɔ ne hɔ asomdwie aba sɛ yɛkura saa asomdwie wei mu na yɛde yɛdwuma a ɛboa emempuntuo ɛba sɛ yɛade ne n'ani awu ɛma sɛ so osi mmɛbɛ kuro mu a no ɔmo pɛnu aku no I dedicate saa story we yɛ amakai to yɛnnuanom a ɛwɔ bɔkɔ. We are all one as Ghanaians. Say yan share hu ye na ye jai sebe nene no ema wono mo ba ye mu ema wono mo ba be hye ntem ye to atuo AK47 unya ne wei enye civilian tuo eye security fuo tuo AK47 dia yedi ku obi wa asenwase hai eyebia wonyane wen enye civilian tuo eye security tuo entiene woteboko se wukura AK47 woteboko se wukura sekan woteboko se wukura locally manufactured gun wunio yenyina ye free mantam ba ko anya hwe kra no say ya pa is ya pa is say ya pa west ya pa west eye northern eye savannah eye ashanti eye brunga hafo say ye bru isio say ye volta o say ye greater accra o say yes sene tie bia yenyi mantamunumu difference kranto nchen no we are all Ghanaians. What is happening? Wajai adeni no wababa hye wontem abusua no say awade ne say efie ne say moma yenwene ho na yewuo no na ye obi nso bid obi na dwuma de hie nipa bi emfaso esese nipa bi nya ewo ye ntokwam ye wuo mu no na ye manipa no ne nsaka. I dedicate this story to you, the people of Boko. And every Krobea masimni ebe me de se sa asem we ya maka muntwa na moma yenua omo ewo Boko ana so obi ye mampurusini so obi ye kusasini omo nyina obi nkyere kasa twi ni mu no onfa nkɔ wono mu die ni mu se Boko die mu frafra die mu se kusasi die mu se mampurusi die mu wonfa nkom na wommo ewo saa me aye no emfa mame makoma beto kyerɛ sɛ enipa ewu ejapade ehye owa de achia me akra ene de odoma nkoma de soma amenie mo ne kasa ye na nyame ase na ye nchia ye tiefu nyina titru
Efie free London. Edna. Efie free. God bless you for the lunch yesterday. Efia Nyankopon Israel and no lunch enra. I'm Israel pa. Afi akra wasem a wodi tu dwai. Sabri adene wakwa akoye aprepreja. Se ye ka aprepreja ayatakra odwum. Enipa bi a ogina nipa mienu ntem na wogege ntokwaso. Ono ene efre na aprepreja. Na yankane no yankwara abrem no wasam futuru a na wachemu mienu na wadi bi egu bonkum na wadi bi egu nifa na wabegina wapemu nso mu mienu na gina ho na wode ne nsa mienu na aba mu mienu nyina anim wose agronie ntokwanie boni a ope na obo ho mpem ko bo agro no a usuro no se obetima po se ntina so ti wonyina woni ahoden ndi basa mema mienu ne de obi apese obontokwa no ne obi ehunu se ne hoden ndi ubonse de odi nkan na bontokwa no ahwe agu no wasan ya che de wo ne nsabonkum nu a eya agoro no mu no no wasan che mu mienu no wasan de bi agu ntokwa ne de na ye nifa no mu no wasan de aba wo nso so a wonya ma obi no no wasan bisa wo se agoro nie ntokwa nie opede ye hen wokobo agro de no a ye beka se woni ahoden se wa no a be ma so pese o ye be me ma se mti wo bebo ntokwa no na wo bo ntokwa ne wie a afeje se we ya bo ntokwa we so abo ntokwa enti afedi ye beto ayirem amamo ako ese ne we si ntokwa nie obi abo ntokwa de a ene ne je se enyame na magigi so wo munyansa aba akono no mebisa sa agro nie ntokwa nie na ato wa na so pentokwa me ka se monko me de me kire mo mienu wa na watusu ntokwa no wa de a kire we na wono nso so wo so me de kire wo no na agro ni ho na akobo ntokwa enti oyi ni ho adikan agina nchen ansa kra na mo ahye ntokwa na ase na mo kono no mo gina ye we ndi fane fa ko ye boade e tia me ni Krobea ku ye hwe no ogina ho na mo bromo ho na mo no ndi ogina ho na nigie ni se obom nwom no de nani age na wa wuni ahode wazi ekrem wati ko hey na perform no wati buei se titin so ani atitin sa ena wasem a okaye anene akoye enti nipa bia woyeta krojem wotemfinfin eya prepreja no hyase peni sesi ya me ne wokasei wo warariem aware ni gu wo bekom na prepreja bi gina ba bia wogina mu mienu mu ntem adeni aba ho sabre wadwuma mu ni wadwuma wura mu ntemo asente se kane no wo bekom a prepreja no waba ho enkane na no ma mentamo ye kama na woni wonua no ntamo ye kama ba bia wo bia no na woni wo ntamo ye kama endibire bia bonze entete mu ba no hwehwe se hwan eni aprepreja na wo ntamo no se wotimi hu no na woyi no afiri mu a ababua ama motimi asan aka abom ebra wo mu hu se ya nene ena ye sa no a wo mu jaye ye no wo mu sa benya wo mu nua do wo mu sa benya ankabomu endi hwehwe sa de wo wasitene mu no a oye third person no a o prepreja se agro nie ntokwa nie no pe no na yi ne firi wo na obekọ wanim me da se eburu dwene ho fa kọ wanim na beboa wo enkomo ayabo yi eye hepa plus doctor odno na aso yasene ewo sankomoboyi abasem ya ye de brawi me pa chew se ebeba so brebia na se wunya hepa plus pavi plus mosa eno ne beboa ye mada ne da ye de abrew enti wutiemi bowura heba center bowura heba shop bowura pharmacy bowura over the counter na wokwa eya akasa wope de fearsome 3 se fearsome 3 nya dro ba ko eye no miensa ne akabom abone nsamrane de fearsome 3 se nuo no eye hepa plus pavi ena plasmos se wunyanya se nuo miensan se ni nsuo ana ne topa ye na wono nomo a oniada sani apai ne be peke ama neoma atumi akoso e de amawo se stroke yade aka wate ho esichire yade nie mojabrusuo nie
wayɛ sradeɛ na dɔre waboro so typhoid nie atenka koraa wɔ mpam no ayera wayɛ mmerɛ infection sɛ tetew wonya nya hepaplus na wonya pavi na wonya plasmos na wobobɔ a wawie aduro na aduro frɛ doctor no ɛwɔ 0542 778572 ɛna 0591 059 1367898 na papa no ɔne wɔn kasa ɛna wiai wɔyɛ ahemfie nkɔmu mu no yɛwura manhyia fikasie mu ankasa sɛ wɔhwɛ na wɔtwe yɛsii mu no da biara no yɛwura amammerɛ ne amanneɛm ɔba adeɛ kyeame ɔde yɛwuram na adeɛ bi a ɛsɛ fata sɛ yɛhunu ɛwɔ yɛ amammerɛ ne yɛ amanneɛm no ɔde ma yɛn ɛwɔ afidie yi so na daa ne daa wɔ afidie yi soɔ no yɛka nneɛma ate aseɛ sɛ asante yɛ ɔman asante efiri tete na asante bɛgyina nyinaa nam ne hempɔn otufo sɛ etu anaasa asante mewura ɔbɛtena ne dwa soɔ ɛne asante hema ɔbɛbɔ ne bɛkyi dɔm na ɛnepa atumi akɔso na sɛ wɔhwɛ abakwasɛm mu sɛnea Ghana yɛahensɛm teɛ na asante gyina brane na asante hene bie pia ɔwɔ ne maame a ɔbɔ n'akyi dɔm enti so wam wani akɔ ho a sɛ dwabɔ kɛseɛ bi ɛkɔ so na sɛ nsafoahene tototo na pono mu kyerɛ sɛ yɛwure pia na wohunu sɛ mpɔmpɔ nsuo ɛne wɔne ɛka ho nyinaa piepie di ɔhene anim ɔhene ba ɔhene bɛba ne na bɛba ɔhene bɛba saa neteɛ kyerɛ sɛ ɔba tan biara bɔ ne bɛakyi dɔm na naano yɛnka bi nhyɛm ɛna asɛnkɛseɛ bɛtoo asanteman nti nnura sɛ wobɛhwɛ koraa no a na yɛhwɛ yɛgyinaa no general hwɛ nipa wu a deɛ yɛyɔ ne yɛteeɛ ɛde ba sɛ ɔhema wɔ asanteman mu wu a deɛ yɛyɔ ɔba adeɛ kyerɛkyerɛ mu ma yɛte aseɛ ma yɛhunu sɛ yɛtu nipa ɛba saa efie mmeranteɛ ɛne fie nipa ɛwɔ hɔ na ɛnyɛ adwuma mu ne yɛtu mu hwe soɔ ampaniampa ne nuaneampa yɛtu badwa ama ɔno mu akɔ mampanyini John Dramani mama ne fie yakɔ akɔbɔ na maneɛ sɛ asanteman wurase yɛmɛka nkyerɛ wo sɛ ne maame sɛbe ɔkɔ akura ya wohwɛ mfonyini a wɔnom twa ya delegation from the Asante Kingdom mampanyini the chief of staff Owura Julius Debra sa papa no wa ahobrase pa Julius Debra o wa ahobrase chief of staff de wuni ahobrase a obebre o ma mampanyini bre papa no wa ahobrase ya wonu nso gina mu bie na kyese ni nyina no ayefe nene ye pese ye nkomo yi ye di wura manhia hemfie nana kwasi wusu echao nana wada ma ebru akwaba majo so awisi nana me pa cho na umpem te sei yekukamo ye de nyankopon ase wo mi dwumadie yi so big announcement ne ba beto odwa saa da no me ne saa akode ne kasai efiri ho ye ma hemfie enne de yaba wo nkyɛn ɛwɔ manhyia fikasie mu wadama emprempre ya ye kasa firi saa bra asɛm yi beto odwa besi saa emprempre yi wo na wo ho ɛdeɛn pa apote na ɛkɔso ɛwɔ fikasie mu na na ma yɛhunu bie sana ya kwa bi Asante ni champoni no abewa ote background no said ye niama edi koso ɛwɔ protokofie yewura oba ya bekasa ye sese embredi Asante man biche abono ama bi aba Asante man nyina no nyamenu no pastor bi dodo na eba abahada no kasa na wama ne yakɔ na niama edi akɔnkan enenso bio amanfo dodo no aba ya mo man yakɔ na mama no sɛde so ede episo enti ene etime egna so akapɛ sɛ ya ọmọdé ẹyẹ yẹn nana Asante ma ya òfin mu n'eyie anani náà wọ́n ti dá no
and then and an impompo so the pan and penny for as you saw. And it's all part of the Ocean here. Heading soon and I'm here is Ghana and the day. Krobea is young and the photo for a day to have a few. What traffic? I was here, or my movie, and no mean company, empire and so on more. And one more and I say, radio, a man for the donor, ever, yeah, one more ever, that Gianna, and I'm say, a war, a yes, and him, to say the dinner, a yes, and not and him, and I think very Nadia, and it's every year, man, make a say. The better in Openia, then not and him, and the court, or no, Anna, or Dano. Our yet to shop for the more than 7 in the bone for Mokaka. Now, you can study a near my ATF. You. When you're graduating, Mammy, opening, and Casana, 120 and the Bopre, no, a year, not and same, a year, the court house is not young for him. Opening what I may process. A firm and Baffle Street. Baffle Street to Barma, to make you would ye ever not and say Maha. Yes, Sante, my friend. This Sante, Sante, my tata. Yam, I'm classic guys. What I remember by a Hagina, you too. Again, I catch who's to knock a quarter to tune in the ma. La, as he classic. The Tabacas are the any other. I did Botokoima, then I got to the Botoso, yes. Sabre, any attack of Wawa, Monsieur, any other severe in the area. The idea of the war, any abu boo. You see, I need, but I did not be just about the Fusos and Mano, so turn and advertise. Ama, you do show, ban, by Nelsia for, it's a ma. The train and two be in it is a man, a black for you soon, but for soon. What is soon soon? I am for a mine and I've been for the group for a group and no beer soon. I want that man. Now, the first I could now was so much talk I can't say. Sometimes I couldn't say. There's a lot of war in class here, and in Gurk and saying to him. I am for all beyond the Sancho and go for sir. About the same, the Papa for selling. I can hear Nasabi, and the Beba, dear Sector, and the Southern Santina Roma, and that was the Brunada man, and the Bibia Christosum, GDT, and the Southern in Ayajai. Yes, but will be a question for President Santima, who could be on it, that's at the man of glasses, and that's at the Emma, a person there. Now, people tell me that Santima will and buy it. Santima will see it. The first had a deal get here. For people have a question by the Sardino, the two are only about a question. The winner, Santima, Brennan, Santima, Mijao, Casabapo, Master, the California, Performing Mine Photo, will be a mother who in class here, this is class here, just that up on a still woman, the Papa Phono, or we are very, very careful. Yes, sir, well, by Saturday, so much, and then I know that go. About the nobody. About Zoom, you know, for them. You have a cool vacuum. If you have started Papa no for them. What are Wadaro, Mamma, mean with our same way saying, after me, as you read about Rana, Southern Vega, Diana, in Mukakra, any other. And also sign our Capano. I am a cura, and now be beer, be better because I'm another woman, you know. Cristiano, and then I can saw something. I mean, I've done the BBR to BBR some day passes and slow passes. Now I can't get customers here. I hear quite a crowd anymore. And I'm about to pass. I bought on them. You want a crano that will jump crowd. I said that is something Roma. So we have to take what the point of himself, etc. Roma. It's a BBR is awesome. The BBR from there. Bibia ya suje kwa so say ma me anya ba bi kono obenya suje opedom oya kuru ye wodi obi ara ne de etina na me ka se mo obi agbese be pesa obi a oba bia no o ba bi pe ni mu nusuo na mo mu ma fa asem nka ankoka die ni da siramu obi a na bia pro na for so obi a amra amatu ni yesu
na sisi any abere any attack kowa anga ya Krobea Asante yeguso ya onse ojuma die kajabi into kana ya kajabi bedru ya no na mpanimfo de aso masomo krampo ese obi hodma no wo asem I Asante ma court honum mpanimfo buso a mo ya jese yesa de be na nema atimi akoso enti ojuma die kase ma yampa so na mene Asante ma court no opania wono and where secretary at the M1 more entry for the more so ebo enkomo kakra ewo Santema ahintiasi opani wada ro mebru ya mo afa abadu abote bejo so ni na dia mai bidi ni ko fia komani ko fia ayi fere na Santema ifi fem ko dada ana o sha wo de ni yesai ko dada ya ba ya musa wani ambre pa endom ni Santema da do bo sha mo tia nya Asem kesa kari bi se ya ba se ya mo ye de se de ni braba ya braho Asante na ni ambre you say the court court the person you have to you and sana you be ya there you court madawroma no what they tell ma mene me ankasa me na ba ko fe me ankasa me na ba ko fe na so kwa hine ambo ko ka clear bi na we di wadawroma e dey na won ka say aya Asante ma fa de esi the American you say breachable Asante mai yegina mami enu nu fo anu kedi ampon aturo sapre no dan so ne fe no eya asunjue ye pepepe enne exactly 1 week I will frame ki ye show me sia so da mamre ne amanye ye na wada mo be bodi ni nyina mai your friend and Nati Bamwa, the second. Kumasi Asukwa Hene. Kumasi Asukwa Hene, and no. You would say about Sikema. What did you know happy? What did you answer so? You were home. What are you? Would you make your potty power with anything? Until 1,000. Sana man for the number. Would you make your potty family? Mayor and Consoni. And I'm sorry, I was going to my day to close to make a home. I said, here come here just for. Just for the if you in a dear, it might be what you dear, and Master Bank Consul was Santema, and just say, Pierre, you may be a make a home. You better have to pass on OTEC from my boy and couple. And I could be Asante. Mira, hello. What boy Juma, Kwesi? What boy Juma? Into your tower, yet the air cost one, what the aka no. Now be Rufia, Yabeka the Aka so. Meba, Piafo. Yada say, out of 4, send ye tear no, sebe, yadink yaka, na yamuatia se. Say, now watch it dano. Say, and ya war. And then now watch it. Ena baso ewo menhia efikasiem na sane yakwasi kan nananum hiame ene na wotwe ye de mfidie nyina beko fikasiem na yakwa akobo e de afri ho enti sane aye de se wohwe a sane etie no video se ba yanim nom ne ade no eye Asante man eni adehia sebe sene enra oba ade ade efa mu ma yete ase no wate se Sante man hima sebe okwa akura. What was most interesting to me was the fact over 50% of the students are working. There are a number of students who are refugees, have had to seek asylum, have had interrupted education, people who are adults that have decided they want to continue their education and are making strides and making a point of continuing on their education. Ekoye koma yewura yako yasoma Asante man Asante your mind
Asante ntini yeti baabi enti eno nso no awiai ya wonkomobo awiai ya wonkomodi nene yese wokọ Kumasi adum nsuase a opposite Aseda house ho electrical shop bi wo ho yese wabiebie mu pa wo speakers yakasiem ya Asem Beba Dabi dwumadie yi usi enyansa asem ne kora de wo mfa ni agro sene ye fa himfie nsem ba bra wo hema sabe okọ akura yi wani je ho yeda ase sa electrical shop kro no ya momfrɛ ye na ye humudi ankasa na ye mo ewo afidie yi so enti electrical shop a wo nsuase adum ha na ne Aseda house you sit no. A very good afternoon to you, your workers and their customers here. Eto adie nyina. And now we are for ya won common sobo. Me wura bi e wo manim ha. Na oba de achi ami akra. Na no me kan sa mi we de kire wo afidie yi so. Abaya wo ya adwuma wo sika kora bia wo ye banka. Na wakwa wade na namfo atu ne foma wagya ya wade. Na no asemi ya me kan wo afidie yi so. Nra abaya ne sa frɛ me. Osena na ya Krobea Asante. Obi ya de na semba woka. Na de na me dia me de to wanim na me pɛ watiefo no wabedwafo adwe nkyerɛ de wa amwa me. Na mse awura wasɛm no ɛyɛ me time. Nanso airtime kura se de kura no a edibesua de awrai obo ose akra Krobea mihunu be ma me ne tie na ye ya adwen se ye be wade no na Krobea na me wonfie aduonum yensa 23 years awrai kire se one be ma na tena awo baako ayo na wonom baako a wonom awo ni mu no ena sane no onware ye one ne namfonom etie no wonom hyase se wonom bewura na wade mu enti one ne kunu tie no no one ne kunu tete se nkwadaa obo awura kire se nana we play like kids ye di agro te se nkwadaa enti ofafuro owoi ma nyame adom akwadaa ne kura benyini duru baabi ne maame behwe ne kakra maame ni firi ho koi ma wom de akwadaa ne hyase ko suku ise ne ho abekene be ma kɔ n'adwuma oba kɔ n'adwuma akwadaa kɔ di suku ena ne namfo no mo a one wo mo hye abrabɔ nase osena na Krobea ame banker but se na me pon a ene na me gimani ose kuro from haikura de amanfo nim ne pa ose I am a very well-known lady. Ewo kuro from her. Enti ne namfo ne tumi frɛ no oh na dai me pa cho mami use the name mame emfama no in bracket and in quote. Mame na dai na say girls yetumi ko hia ye hia wonka ho de na asie e na dako de oye na dwen so opo adwuma no onko fie ofre ni kuru ma ni kuru kofa akwada no na wone ne namfo no mi ko hia wo a very popular place e wo kuro from na guys ni nkomobomu ena na Krobea e ba be piem se wono mo eye me namfo nom me ma wade a wono mo nyina ba bi no ono de omo ware enti mienu ene enipa mienu awo we yawo ya nware won ne namfo nom ne nso ye num miensa aka ne de sebe eye yenkonko a se me kan se ya no watemase wo kwa sa kwa ne so enti wo makohia wo sa popular place yi wo kro from ya wo no mudi won ho nkoma ene ono mo hyase se ono mo ka enioma a tan wa wadiem e wo wo no mo nhia mo ni mu osena na sa abre ya make say na ya jeje ene ye dododo te do nsa hodo o majeje no me mobo e wo afidie yi so enti wo matwetwa bi kama na ne namfo nom na hyase ye ka de nye e wa awadiem o wade a ase waba abeye eto ama be ma no na aba abeye tire sebe uni ufa ahudie o ko ba bi kura achese o kra be ma no ase the spirit of sa feminism ena onmudi hyenimu otena ase no ohunu ne se ampanso no nso ware yi sebe de ema ya ne kan nyina ne wom oni ne fa ahudie first no otumi ne girls pie
omutumi kotena baabi sesei ontumi nya saade ne bio bema no hu ne se ne kunu ne hye ne so otumi kra ne kunu kra so ne namfo opie eto de bi a eye den e de ma no enti de omo ka no ene obeti ase no agya awade mienu na omo start free preachy feminism no omo no ne bema ne wo ye bema no sebe me ma bema me hye me so e ma bema me tete me ene nam so a e ma wo no di gyaye ampene so ama mema akoye won ho ade enti ohunu ne say even ono ne level as a banker na omuni obi akwawo na nipa no sebe oma gina wo ma ho so say ye hwe ye ma na ene ye tesade a ene ye ono anso beti na wayibi enti okofie no o hyase ni kunu e kire ka so osana na Krobea na enya Asem ketwa efia na ye very happily home mitumi ni mikunu di nkomo mitumi ni mikunu di agro ye bai wo ba na me ni mikunu mienu adane na ntwie mu sa agro no obo wedi bida na ntwie mu ono o masusa no mu ani bida ye dibi ye penso me ne me made o ye ni wa ma o man feel oh obo wa ma o man feel o papa no ukuntunu ho na wo ye ho te se de wo ye aboa na ntwie no na wa ma akwala no atena wachi na wo ye mu anye bi ye nkwara abrebe nya nkwala abrebe masem ye se medikan yi ano Dabi ye de ma anye bi ene na okofia oh masalas de no mu nhyeda nye du sa Dabi obo ene okọ ya masalas me bana otumi draw me kama de bre me no mani nye obi wate obete de me kana se you go feel a family you go feel enti wose sade we nyina na Krobea sabra na me namfo no no nhyase so wono mo kasa Asem no na me ni kunu ye bi o se akra na every bra me ne wono mo hia wie ye no every blessed day we yi freme no na we yi freme ni nyina ye se ono mo kansem de nye de binum mema de ye won de wonum kom ni mema bi kwo ye wode ye won enti na ebro abamimu enti me ka kire me ho se sempo se be ma ni jai me na be ma ni ni ho a me ye adwuma me a metumi a survive ya hwa akwada no enti awade ni gui se ye ya na me ka sei awade no agu akwada ne wo me nchen be ma no tene baabi me nso meteme baabi na Krobea mi jai awade no eni akora enya Asem ketwa se me po adwuma to de bi kura na fi kwa ya me den enti me de me maame eba betena me ne me ba ne nchen apartment ani etim eye bema no ene hanye 2 bedroom apartment enti owo 2 bedroom edan mienu owo hall ewo toilet and bath kitchen bema no ne hanye 2 years and what the mama ni akwada no tim kwa fa me mama betenam enti se me pie ne me namfo no betena sa popra joints ya meken ene ekumasi ha de nan na yeta chiri wabobo obo me aye no ewa ha ya ni yeta chini kopa na Krobea eto de bi anadwo afei na me befie na ene akra se ne metie no me ye oba me ho ofe ena me ye krokro nso kama enti ene mema de na me nya bi si me pe yeah I had a lot of proposals every blessed night ya ye be pie enti ehokra no me namfo nom no bi me ho be ye wonom wahi se wo wa wokra wa wo baako ene miensa na wonom de wonom ngu bi kura ada no sebe na me ho akono enti na mema ne nso ebitumi se me pe enti pesie ni mu no akra ene de me pe ena me tiase etwusu de me pe ena me de me ho ma no enti nana meni me kunu gyaye no emfie miensanie se mi ha mani enka emema afa me beburu dunum sa hakra de na me nkan emema afa me ebeburu dunum 15 ni kura nya say ye exacto ebeburu more than
ose nana mene mema beburu dunum ena ahia na akra se me free won chen na me komi fia every day me fi me kunu se dura homache na bia ma nkosa mema no bi mpo ho ana me ko bi mpo ho a nana se tede me fi me kunu se ye ya make say me ko mfinhia duasa akra Krobea me nware bio me bakro no na me da so wo ene free ho no me hunu se ememe ba makwa mu nyina nso ye amanfo kunu nom obi wo ho a yi onka no kra ne mfa nkyerɛw na woni ni behia na akyirei wakwa akohunu obi nso wo ho no mo a na eye anigye girls anigye ebia ye pia out of that excitement say excitement ye anigye na ebia matiase amasa nipa no na meni nipa na kuhia enkosi aga bebro mema dunum hey nana I have realized say na me wo me kunu hono na me wo mebusua na me ba no odo a efiri papa nchen ene maame nchen ene ye de ma akwada no nti na akwada ni gina se ye ya ye ka say nana me ba no me tia na ntia kire se me ta gya ne ma me maame ye ya akwada ne nana momwa me kwan ben na me fa so a metumi asan enya me kunu we kra ka say yankwase asem ana se me dem te radio so ntimi ka say yankwase asem awura me te radio so ntina me ka say yankwase asem no se nka nya radio so pa na nka ye office a nka me ka say yankwase asem say nana ya Krobea Asante please and please on your panel kindly advise me kwanya me fasoa metumi asenya me kunu back na o me ba be makra nka o me ka kire nso ansa me fa eja kwa mi sem te radio sunti ka be tinsam a wa ka be hu oba de chawe me mu amfa ni photo nto so ana oh Dabi na Asem ne nya de Asem ne time Asem ne time okay atiefo abaya no nasem nie se ya no ono a wakọ okay wakọ pim ma akwada ni nkomfikyire wakọ mfikyire ho sekanti agye nsam okọ nyina ne e ka kira hey san yo maame san emfa sekanti ade nkọ fa sekanti ade bra wantie ode akọ sekanti ana kọ gye nsam opena wade back bio kwan ben na onfa so we di atiefo montre number ne maame montre maame frɛ no na metre maame ya oba be ma enka oba ma ho kwan am yatu ne fo se girl we or the chopper kra chopper we dia mimi ni animu ebi obo ade na so obedi a obedi oba be ma na ebi ade sa chopper we ba bisine so a wo be pene se yemfa ma no she wa kwa ma 15 more than 15 aboma wie afi now wo be ye wo pe wo kunu back dabi o dia we dia meja amatie fo we dia me nkabi you me kabi a wan hwe a meto bomb if I say some I go throw bomb to me nkabi enti asem we abaya ne se me ne mabedwafo ne mu atiefo a ye tie opese osan koni kunu ho ono akonnanti mu no obasefo wonu ne ho enti onye dai na wotumi akobe ma no nchen bio mema WhatsApp number o de wadwe nkyere be fa so se sa asem ya aba ya idi aba betu ya nimu yi stories ya ye no unknown no eno so bi ena awura idi aba afutu obey ena wa wutie o de bema afutu obey ena o de bema enti WhatsApp number we o de voice note WhatsApp voice note be fa so na ye nso ya bo ama gen nso atie bi many di atem se ne meme ka se aha ya radio so se nya radio so a ka meka de meka no onso menka
wate aha enti WhatsApp number no 0536 222554 saa nkomo we ya ye ne mo ana eche 0536 222554 odo wadwen kire ne befa so e dia mame oba de achi ame akra 2 minutes hey aba more than 50 oh yes was 50 or say more than 15 yeah odi be man ntam ti yes wo ja wade no me pa cho men ka se frɛ men frɛ your voice note WhatsApp voice note 0536 222554 fafaso WhatsApp o de bantama metumi abode ntam obo 2 minutes akramate akra awura no wontena se ma won kopa che obi a de open one and nsaka omfa ne sa eye tie de o kan no men kan de brofo na sa o tie ase at the end no o se nana please I want to go back to my husband na me so me kan se ma wonko nipa iso opeso okọ so na me nko se wo pese yen kire ne kwanya onfa so a o de ko ni kunu ho me tunufu asu na wo su no obeja isu no atena ba bia wote na asa na ope ne ho enti wo de ma me mra brai me se ontena ho a oye na adwuma o bank o sika enti wo kwa wo mo no ombede da no a wo no mo ne da no mo ne ngo owo ano no ankasa ahwe ne ho efi se oye ne ho se o sika nti na watime ne namfo no mo anante o san ko back ya se de na wonya kwa ne namfo no mu nkohia no sa pepepe obesa konkoaso mu bio ono so won se wo mo konkoaso mu oye de hye enti awade no mfata ne se wo be wade emmoa no wono age atum enti ontu ne hofo nyame aduma mema ne bi ba wonya be ebi nya na wi no no nko ade onye wi ne saa na onwo owu anu ono ankasa ahwe no efiri se awade anya hwe wona brabom emfama no awade anya hwe wona brabom mfama no enti mo nsa amfa ni tiri nkwahye nkwaso mu bio awura tenate se nia ote no a efiri se wudi ka ko mu na wo se ya ho ne nye de ena wasan ba ba bi e ho de tena ha ya na chile pa ha de onamfo no mo kwa onu mo be ko wo mo no ma wo be num bi wo kwa wo nkra obi a wo pa na ba fie wo pa wo ma emu ode wansu wo sika enye se we wunya adwuma ena waka se be ma ba be hye so se wu hia be ma mo a wo ankasa betimi ahwe wo ho se nya odi kan akeka ye ma ya no antena utirim na tena ho ensan kopa che obi a na wasan akohye nkwaso mu wa ya wura to de ka wakoma to yam na nante nyame adum na anu ya munya ye wanya okai wanya dunum enche bia obetwa 20 na wokọ ndi enu se unya be 40 na 50 years die nyame adum na wahwebe enkwa obetimi akwa ifo buku no mo buku bi na nanse no omoyeye no ensanfo de no ye ese hwa buku no okay and record de no o ti wonyire ne hwa na wonyidin ewom na aware ne de enye futupa ne na wo Dabi abaye wo hwe kwan o me fa so a obesa ko back to ne kunya onya obi ntu ne fo ehunya ehunya aize wosu ehunya se Dabi na wo kira ne kwan se wonsan kwa yes zaton na sazaton dia sha ase dada so sha ase 15 anani onya 15 o si 15 more than 15 more enti ya pe ya fa ne 15 wa okay onyire ne ho onsanto aso ne ho ofei ne ho ofei won be basa no otrogu bukum na ni bet no onya be 2000 within short year won say afi bon say ni din no upe wu mana na ase na ko no okonya ya de body na boy na edunum na wakwawe no odwen ya no ho akrama me hye ni nkunai na wonya isu na osu nkuran hye we die akra onyire ne ho ontimi nkonko asumu awade ye nko asumu eye no kure nso obi ani ho ware a wode ne ho se de nkane no wote ne da be ma ho ware a onne wo ho se ne nkane na wote no oba nso ware a wonne ne ho se nkane ne de wote no oba wo ware a ukunu apede ena ye wo apede
ɛna bɛrima so ware a bɛ ɔbaa na pɛdeɛ ɛna yɛ wo apɛdeɛ deɛ wukunu mpɛ no wokɔpa a ɛde nsɛm bebree na ɛba deɛ wo yere mpɛ no wokɔpa a ɛde nsɛm bebree na ɛba enti no wokɔ a wo namfonom wontimi ɛnkɔ sɛdeɛ wokɔ no tena deɛ ntira mese tena baabi a woteɛ no one wo namfonom mu pia a wontimi nkɔ bi ebi kura ɔmo hyɛ ntaare nti a wukunu mpɛ enti wontimi nhyɛ bi sɛ wo sɔre anadwo ayie kura na abɛkɔ a ɛbɔ nanan a na bɛrima yi frɛfrɛw na waduru hen na wowai na wɔ house a na wɔde kɔɔ so how na wɔtɛste wo message ɛhen na waduro ne nyinaa no wɔ how wohia fa ahodie nyame adom wonya fa ahodie freedom nti tena mu a why mate ɛgya kɔ ame nana medase boa no no ontumi nkɔ ne kunu nkyɛn sɛ me na beturi fo abala ko beturi sese wo se ye moa no se be ya obetumi akọ ne kunu nkyɛn mba bonyu bi o se eye ni bre na eye ni bre na eye ni bre wa ware pa wa nya na eye ni bre na na ka se o mo bo dondo ni na pese ka kwa ware o ka se mana mbo ye akosi o wori dia efo o nyina na pese ka tena ware ase ana e ma bi mu ye mistake se me je kwa me na ware me na si waja me a wuja me no nya be oba na ko fa no ono ware se wuja me o mi be ma na say me nya de be ma we de o ha me no wuja me o kan sorry you see obi nkwa ye obi mu yire obi mo ware dada me bwa nti ma ware o me de ma ware wo me de ne gba ko pe ma ware o wusi wuja me ko fa jeta ba wono ne yire nti ni yire ni o nti wuja me no se ko ta ware so eye ni bre he aware o se wo ware a ma ware ni hian eye fa ye manfo ahin me na fofo to am timi ka oh mi ko fi ba de sam kwa me raba o me kada wo ware ye de ma me ha adwene me dia manya no wo fa no anye sa wo ntete wo da se wo ko ya ko bia no wo se ko come back afa na obeto come back o be pede na 15 mpo no obo kan 50 more than 15 no se wo ya bi po be da hu abanten ko wo nwange ne kran kwa bible say se tutu wo furu mu na se ho mo ko na ko chinchini na wo nya ba bia anko sha oba o se ko fa forces oboa ne ho mo no se de be dwem mo be ma ge yesu he o taka se mi o se no krepa na me de tu ani ase we o he ase wo ya ba no ase ofa si na ti kro no umia ne dia akora no kam wo mia so a ne na eti nti ma emia na ma ne bia o mutie no o mfo nya bifia ma bi mu pesa dodo me kunu bo akohoma 500 wada ko ka se obi me kunu mama 500 o ni bala ku so akira egu akoma kwa ye moni bi na o tu se magu asuma na wo jai na ona na be pe nti ona ma na no se ka wana na o se na ku fi na na fo ne ya o se call back ni bo ti asema na fo ne kai wa na anu ada u be wo customer say tie wana nsenya gwa ye mpo de tu fuma o be ye o san bae no won say wo customer say nti say dami ukwa ware no kono mo ni brew amanfo. This is Brie. She went from idea to paying customers in 48 hours. No coding, no teams, no all-nighters fueled by energy drinks. While most people spend wo jaw kuno wo jaw ma ho he wo kono wo fo ni antu obi o say me mama abetena ho nti fo ko reason e 15 no e broso be man de on pene wa se wo on train baby di more than 15 ti me imagination be 30 na time say about 2 be 30 was say more than 50 o maybe e bia de e pass okra wa hu won sebi nana me wasem bia me kam say e ba ni so na ba ya ase e ba ni so na ba ya ase ti e bi okra ba e bia accidentally na si wa hu wan kan ho nti more than 30 o ma kore now me aje kwa me tie me na me ka say okay say me ni na nim ko ka patch o man say ni kunu fa chana na say o person sa ko back tell na ni na fo ni turufunu na oni say na Krobea o number no mo turufunu mo yibi no na o number nti wa tia ka say na me say o say na me komo ma me tuefu sa brand de ka betima tunefu sa brand no e na kan ma no ka bi ensem gu na sunu e na o frɛ wa na o test wa nke betima tunefu te say see ade afutu bia ni mate say wa try be careful go ahead. Okay. But tell be careful, the man go ahead no ko onwa kwa opima o san betina se. Ade wei se ne obo ade kan ye no. E wo ba bia se wo ware a onne wo ho. E ma ne ma tie mintie. First na me nware ba bia me pe na me ko me ni obi ankra no.
say ma be ware se me ko ba bi na me hwe na me ntumi mafia che se me frɛ me yere oh eno ena de say nti o me ntumi ma untumi nkofie no wacha wa abonten no che se ofre wukunu miwura ade say nti na asi o nti there is no freedom in marriage se wo pe freedom a ma me nka sa asem we nkyerɛ wo Emma bebria egu social media so say Emma no the social media ewura wodom wawadiem. I'm telling you, you people are killing yourself. Yadie your freedom. Me kra say na ma worry. They say no me jaya warrior no me who say de me de me ho freedom loneliness in disguise. They are on that social media. Say be a ye nyina ye hia numdwa. Say me de me hono obwa. Loneliness. Sa wonko a wote ho e na adane ne ho aba be ye say freedom no. Muntie. Edru anumre e ho na abehu se. Me na me say aware ye very boring. Me na me ka aware kra de enye de. Ja aware na hwe e ho na abehu se freedom no loneliness in disguise. Edru ahomache a wo pe na bi ato ho so no nya bi. Edru dinner time esese nka yentena se na yenidi ni ye ho nkobo no unya bi. Wakwa adwuma a waba no onko anu abehye dem o de momfa covid-19 a se covid ho ahwan ye ba ye enya mfato ho na ye ka ye gu dem no so ye oba na wonware na untumi mpia hwe se ne nete. Inti I'm telling you se nei obi tufo kachiro say ujaya waria eye freedom a eye freedom o nanso eye loneliness in disguise eye di ye ankonam ye ya ye fra ne ntoma wanhwe ya odo hokoshima menu aba obebre monsam ye hwa de bi se be ma ne kura san ne wo kura de ani adue enkwada no ne bread the most eme etie sa de we nche de nso se wa wo hwe de ekoso na wotie namfo asem na wodi koko jai kosei wabusuya minu aba wankasa woma no emotionally wabubuon hwe papa free adwuma eba na wato ice cream na nkwada hey daddy hwe ne feye sesei yenya obia ma ne nye saade no empo wompena ose wo pe wo ma asem no enkwada no mpre dodo se ne be frɛ ne daddy wo de wa kan wo empena no nkwada ne be frɛ ne daddy mpre dodo se wo de ya frɛ ne daddy kura no adwene bɛn na won kwada no trim ana won yeti kɔ bra wo frɛ se nipa ne daddy meka sei onu mu anyina abasoro kakra uwe bi a 5-7 years bi a no one ne papa ye very close wo de sa de o ma we ya hye wo ho ama sei entam no ate busa ho se adwene bɛn na ɛhyɛ akwada ne trim ɛnɛ na meka asɛm bi sɛ ɔbaa na obi ne na wo na sɛbesɛbe saa baa ne sɔre a ɔma de ɔne na wo a bi ɔne na anware na somdwie menu aba wa na ayɛ wo ho ɛmɛma bebree nhwɛ wɔ ma egyina mo ma no musuban. There are a lot of guys outside there, they are not taking care of their kids. It is because of mumano musuban. About to be an anokase, hey, media mikru, me am to be called a jumum, nama ko body hot, me to be quite yerno, nama ko body minimum, nama jiska, oboa, oh yaw ho, na jumano, and then we will take, say, me free OTEC, and I'm quite obey. And then whom you okay at your station. Adeshemai echina se mini ho no aba bebo minimum abedai ena na me ton ne oma wo kenyetia entu tumi ba ho begu mani ase adai a me ne wawo ena wo pesika na me free ho a wo be yedai ma wani nsode wani nso be ma no enu ntia wani nsode utumi be ma wo ne na wo ba ko mienu miensa utumi dina tema boni tutu ye dia tembia wo bedidi bia wo di wa wo ho sa wo ka kire ne se sebe wo ye jimifo a wo nso wo jimifo ni bi wo nye jimifo anka abeda ho ama jimifo afawo
wabodam wonso wabodam ni bi wo ma odam anka abeda ho ama bodam ni afawo adidi atama wodi bedidi wo ba papa bia no wadi di ho bi nanso de amom ye hwe ma na o mani so emrante a ene wone awo na bia wa nware won no ma ye hwe sa ma ya no be ma ne kura oba no eniska no otumi frɛ be ma ene de miniska otumi sendi niska enso nyo ne ne da so oba susumendi pebi susumendi pebi entufo onim se enam se wokɔ enadwa so a wonyini no na price drop wonyini no na price drop me fa wo now you 20 me fa wo now you 22 say wenya 32 wenya 40 wo say ba me na menyi ade so a menyi mekɔ akɔpɛ 20 ni no oba wutie mie wonya 24 anymore you are not 22 anymore say wonyini so na wo ya ade so a me meti wei ba bia madurei me ya ade so a wo wonyini no na unom pemu go me ye ba man e bia style all fall down of fruits monton grigi flat screen ni ade yi wontumi nyima me enti waba ba ya ade so a dwene wo ho na dwene saa de wei ho the more wo age no the lesser na ye patronize wo what the 50 what the 40 something wujiri sa wo ni akwada wo 20 or what 30 nam ho a 30 and 50 when ye be frɛ no ye be frɛ 30 kane tibi nua bai muani na ho na jai so obi tufo na upia ubenya nya de ubenya ene wo ye 30 ubenya wo ye 35 ubenya wo free ho kono wa be ya desoa baggage wa be ya desoa kakraka obi amfa wo nsoa se wonya kura ye hwirem ono nso bekwa akopɛ 24 ni bi enti obai ma wani na ho sankrofo a wono muti social media so wono muti ye mpotamo ena mi jaware ye no made me ho ena kokko wono fie mu na kohwe esua wo suo edura na adwo awre ho a wono mu die e ka wonko sankrofo ne betena beba so e betufo ma utie oba tu hofo men ka kese mini aba tu hofo sani ya utie yi esu ene baya wo mi nya be ma bia na betumi asoso sebe wonsamfo ne wudie ni so hwe wawadiem wode hwensamfo a wudie pa wawadiem wujiri sa be ma bia na betumi asoso so ye wo mema mu different enti so kunu tumi nya akokoduro esoso sebe ensamfo a wudie yi so a wujiri sa eja kwa mbe so na Krobea na nya akoma so eja kwa men so enti eja beba obebo akọ oba de ani akoma wo wetumi de asoso de na Krobea tumi so oba de beba obebo akọ ani awura no ni 15 and more na still counting no mini aba to hofo be ma no na wo ahofama na wo abotre na wo do no tumi de chew no tumi de chew ba de okohia ni 15 plus no se ngwamu bi tumi de chew womu bi tumi to relate sabe on nonsense ya na wo ye no a ngwamu bi warew enti womu bi anwarew no kire se subi wo ho a na ukunu ne soso a omudi omuntumi soso oba tu hofo oba tu hofo wen tu hofo a emwawo o ya sengre moda enye badge a ye de bo se eni die wom ebe die mawo minkwa na me hwa me ma akoda ni sase ne die wonko a ubetumi akoda ni sa minkwa akoda ni sa minkwa metumi aye oh mia me ma me se ono a na brehwe ye busa ho enipe nyini no na ne ho ke doso ubetumi a akora ni duru SHS no to aso ye ada na wo to aso de na kone nam wonhwe me ba afekura na me kwa kopesum sika onfa mo ame na me mfanya adwuma enzo na ate ho
wa na na oti ho wa na ya odia wa na ya odia uja ye nyi obi kru ho no akotare shame on you osi mi kru dia opema mi kru ye wadi mo be ho mi ni ho be hura ba mi kru dia ho plamio ama se wonsu uja ye obi kru ho no akotare wotare obi dia ho na dia otare ne dia ho no dia onyari pa Oba 2 hofo 1 2 hofo wow. Dr. Hyper Plus abedu Hyper Plus Pavi Plus moso no ije triato Doctor anyway you bepe Hyper Plus Pavi Plus yes na ewiase no emu abrabo no adwendwen no edoso enti se yenya bi na se no num se ya na boa